Memo bibia chen mo bibia kwaba. Ediba African History and Heritage TV so. Enen suso mosomfo historian Kodwa Jema Maje Kunwa biu. Amede asempa ene ebremu. Yedika bede obo ade ase se ode nedai acheyen. Na yedaso etinkwam ayiyi ne anbunyam ye ne dia. Saa so na ebesan sere nhyira efiri obo ade ncha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maliki Kudus nchen ede ama African History and Heritage TV atifo ene ahwefo nyina. Sabribia ide content tumo mo hwe na mo share na mo subscribe ema afoforo nso enya bi iti na behwe. Na nnene ye first time o ba ye channel iso a bo modern se asem a eda wo beti no obeye den obe share ama adofo nkae enya bi ate. Na nyese wo share keke di kan subscribe on mia subscription button ne so we are no wa share edema odofo bi a unim no a asemi opese otibi. Ene historian Kodwa Jema me ji akonwa me topic am de bano ene ya to ni din say language and identity. Language and identity okasa ene uni papai se o yira no a se ne usiye brabe nu usi bo se ni nipa si hu eno nem de eba na nanom bu bebi bre se obide firi ukrom hene na bentia o yede o yira o dwabo ase enti se identity se ne awusite o kasa ne kire identity enti se o to kasa atwene a se ne nipa besi ahu unipa ban no na wa firi unipa ban no so na chese ukrom hene na bentia no wato atwene enti dia ne esese oye obeyira wo adwabo ase enunti ena yeta ka se ye bono kasa ya America bi ngrofo bi no mbeta asreye ya asemo a yeta ka adentia ye wire free ye to ye kasa no etwene na ema ngrofo bi no enya akwai esreye na nra anajo na mekenkan nimdie ni bi a ye frɛ Edward Said ne book bi a watwro a friend Orientalism na asema na ewom no ene ye bonfo no ye de no kɔ pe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  eno ntima saa brema de akonwa yi a me de saa asemi ebeto wanim na woso wonya saa asemi ne chefa entime be kenkan afri Edward Said ne book no na miwia ma Bible mu e de ato bonfo ye de ho. Also, Said talks about the palpable disparagement French and British colonialism ascribed to the people of the East, that is Middle East, Asia, and the Far East. Orient became a unifying term the West used to brand the East. The term, a colonially fabricated concept, describes the East as exotic and seductive, while the West was seen as rational and scientific. Said relates that Orientalism is a body of Western knowledge used to construct scientific image of the East. This concept, reinforced by the British and the French colonizers of the 19th century to represent the lens
through which the West saw the East. The East stands for Middle East, Asia, and the Far East. Orientalism gained grounds in the French colonies and centered on India, China, South America, Egypt, and the Middle East. Said mentions the French scholar Antoine Isaac Sylvestre, a tutor at the Langue Orientale Vivante, to have spread the concept in France. This school taught Oriental languages and described Semitic languages as irrational and emotive, whereas the French language was believed to epitomize rationality and logic. Languages were racialized as superior and inferior. Besides, the European colonizer claimed the East, that is the Oriental languages, rendered the people incapable of progressing to the level of the West. French and English colonizers made the Orient appear lamentably underhumanized, anti-democratic, backward, and barbaric, and so on. It was the Western scholars who further categorized the East into Oriental, Semitic, Arab, Jews, and Muslim. This was to psychologically categorize them into race, mentality, and type. What was the result of this brainwashing? The Orientalists themselves particularly saw France and England as ideal, and their values, liberty, equality, and fraternity were to be adopted. Minua a wotie me asɛm a Edward Said ɛka yi ne tɔfabo nyinaa ne sɛ ɛyɛ Frenchfoɔ ɛne Britainfoɔ bɛyɛ abadwene sɛ bɛbɛdi East foɔ so meka East na Egypt ɛne China, the Middle East and the Far East. The Middle East and the Far East. Arabic for bewo Middle East. China, Taiwan, no ma beso bewo Far East. Beye se bebe di beso no. Ena bede kasa achiche ebe mu. Se wenom eye Far East for. I'm talking about China, India, Pakistan. We know your Middle East for, Arabic for, Egypt for, Cameroon. And na be share the sunya be kasa. And na be de be kire be ma. Na be kire be ma no France ne Britain wa, bre wo hu sa kasa wi. Ba be kakas sa kasa wi no. They are exotic and seductive. Nephi kasam no say they are barbaric, bani miye. Enya ni bi kasa. Enti French kasa no. Eno ene ye kasa. English kasa eno ene ye kasa bia. Ejina homa anibie. Ejina homa technology. Ejina homa ade bia ode kowani ma eyeye. Ejina homa progress. Na Oriental or Semitic languages, no. Semitic languages, no, the languages are Jew for and Arabic for. Any Chinese for languages, ne India for no.
beshe that to kasa no ho say eye anti-democratic, underhumanized, backward, and barbaric. Enna besa chiche dom num say Semitic Arab Jews be categorize them into races. Ne be kire be man say mohu sa ngrofo we no. They are anti-democratic, barbaric, exotic, seductive. O boni nyina tofa na se kire say boni mbiye. Ade bia eden koso ba no be kasa no intimi mfa nkoso no ma. Eti benya be colonize be no edi be so na be de sa adwene no ewura sa fo no Far East, Middle East for no team na be sha ase no Far East, Middle East we ka Arabic for Jew for ne India for ne Pakistan for na ba ko tena Europe no be se da ko ti school no bi ho school ho na be church sa Eastern languages no Chinese, Arabic, Hebrew no ne adade no ne bra ho usa kasa we so usua e mount mi develop untimi nkowani ne beto ho enti ebema Middle East and Far East for no ba bema na ba wo be no be kota ne ba be kurum kasa no ana be ka no be kota ne ye ne body ko J Britain for and French for be values ho liberté, fraternité, égalité. These were democratic values. Body ko J ho what I say liberty, freedom, equality. But the sound near no share Arabic for ni Jew for any Chinese, any India, Pakistan for nobody share badrim. Ma beg with the free be what I say. No ma Britain and France for benya be grepo be edi beso. Said wa twere bibi papa ne be the term bi e describe say we no ye frebe orientalist or orient east for no be frebe orient no what I say that is it minu ya wutie me yemfa nto bonofo ye die ho bonofo ye ka ti atero nanne yem de paase na nanum binu matie sipem na ba hu se ye ka ti atere na ye ndiamo bibiri ajira now kwasi broni e ba Ghana ha na abrofo no ba ye esan se skutie Britain for eja school netie no ejam edema Christian missionaries me Catholics Presbyterians and then Methodists. Benebedi Kambaha ebetiti schools pa. Ewo Ghana ha. Enti abrofo no be yeso se benya kwa ne ya free ne ya di nkrofo no so o de school tie no yenya ama nsore no nsore no so esan se na be nam na be kenyamsem na be pese nipa tie ba sem ndi yena kamam ha no kasa be di kan vernacular kasa be di kan twroye na be twere ho Bible mfante akuapem ene asantikwi what I say ena asantikwi no esan se missionaries no be free beba ye bono ha meka bono ne bono east no beba no na bekita kwi Bible ne bebe tere yi kwi e wo school no enti after independence
and a colonial education no eche da enforce asante twi no e wo yeskum says eno ne yentwere eno ne yenka eno ne yemfam preachi eno ne yemfam twere ye bible yemfam twere ye bibia o jase ho na bonofo ya hwase ifiri bae na mistake na nanom ye ne se sabre no na languages a na abrofo na twro a ye akan ye fante your friend saying akuapem any asante twi these versions and about now enti abrofo no ade Christianity ba ye bono ne bono east ha sebebe propagate Christianity na be kita Bible no eho na nkese na nanom ye kai ya bakosem na ye kase sa languages no ba developing no de wahi ene ni to no se ne besika no ene lexicon roni kase lexicon nsemfu a ehyehyehyehyem no de wahi ne ene ye de ekọ wote ase nanka yema eno yesua sanhwese ono fantini ho no wa so oka fantia nipa ne eka mese wasere no da otase akuapim ni ho no oka akuapim a nipa ne eka mese wasere no da nanso nipa ne oka mese no oka bono a obeserew otase mka nipa ne eka mese wunim oka bono a obeserew adentia efisa uwire free ukrom hene na ben na bentia ena waye dem wayira wa dwabo ase na nipa ne wayira so de sesere ne beserew enti hono asa kasa miense na bede atwere akuapem Bible na bede atwere fante Bible no bede ba mistake ayeye ne senkese ka kire abrofo no se Bible miensa na amode ba no ne eye beyi na yakane eye fante ana akuapem evise fante kasa no ene bono no eye identity eye kasakro fantini kambe bono oka bono ni kambe fantini ka ho bono ni ka ho wode osua fante kasa no a lexicon no msenfu a ewuwom no utim se ene bono no ebenso pepepepepepepepe dolphin wakani nyina ebenso adentia bonofo fante kasa no efiri bonum ne koye efiri tachman oburuman kuma osono ne odapojan ene de kasa ikoye ne akodane otase na chese na be yebono ne kasa ne adane na mom no bono no hyehyem entinka no yesua nka ho no ye mre otase because eyebono ena fantini so hia no wo ka bono a onserew because obeka bono na adura bi na esene kasa no fantini akuapim ni ehia na wo ka bono a onserew because akuapim no eya kwom kasa ena akwaman no guye no ba ahwete no akodane aye akuapim enti akuapim kasa no oka obehu se senia ekosoro na eba fom no ene bono pepepepepepe senia kasa no rise na eba fom no ene bono de no ni tonation be tonation no what you say oh bono ni beka se meko akuapim ni kase miracle wa tonation miracle meko santini beka se meko ne de no ewo soro so enti kasa bienu no eye akuapem ene fante
ba ko ne nkese se ye tusu na ye ma be kire ne ye schools no because eno ne ye twi kasa no ye bon twi no ye identical na ye ma abrofo no eheda ede asante twi ne ekonkon ye na asante twi no be de konkon ye no sania esi kosoro ne sania eba fom no ene bono no nse enti wasua ne kasa no so a usua ye no untumi nka ne frenchem ena ne soro ne form ba no ene wo root language ya bono no so nse and therefore esese osero na osero no a ode suppress won to sania Said kan say abrofo no ede ye east fo no ode suppress won wa ma wa look inferior enti ama wuntumi nkodwam so na me sure no bono ni wuntumi nkodwam wa ma wa look inferior enti mistake na nanom ye no ene no esese nka be hye abrofo no obedi Christianity ba bono mani no say kasa miensa modika na twere ho book no nia ne ya kasa se eye mfante and therefore no mfante Bible ene ebere ye be kenkan mfante twi ni ye be kire ewo Yesu sum what you say wa mfante ni a o ka fante e bia sere no da fante ka za no cry romantic because abrofo no kasa no obedi kan twetwe ye no abe impose sa kasa no onas no sa kasa miensa no bia ni ho na wo ka nipa na ye ka mese obesero fante wo ka fantini okotna mfantini kotna asante manim 80,000 years ne fante on tontweneda akuapim ni ekotna fa sante manim odi 1,000 years obeka na akuapim woti ase santini ne okamese onsere no santini onsere fantini eye den na bono no de oka osere if you say ubi da free ukuru hene na bentia enti wayere waka adwabo nase enti osrewa na wa mo look inferior u look inferior no na unipa ban ne identity no na wa free home what I say enti mo untibi nko nipam enti nanamom Christianity ba ngese nanamom placement na be ka se ye bono hade ye besua fantitwi eno ne ye de no ese ne soroko ne fomba no ene ye de no ese what I say yes a mistake no yes a mistake no eno ne ma beto ye kasa no ho rofo binom to ye kasa no ho sebe de kasa no be sere yen nipa ne ye betwetwe ubia untumi nkobadwam anamwa nipa ne ye betwetwe ubia untumi nkobadwam ye betwetwe be na bantiba nkobadwam na ye de ye culture ne ye language ye den impose on them yahwase eno no enu ntime fa sa kwanye so ede na ase kese nanamom a banya nisuade hunu se sabri ye bunu twi no ese etro na se nhweso no ne ese de ka ho ne se bonus schools no nyina moma yen sua fantitwi eno ne ede bono se yenya nkosua bono twi no se ebesua bono twi kura na yen sua fantitwi nka ho what you say because fantitwi ene ne ye identity what you say because fantino ifri bono num ene ye identity patoma te ase asema mi ken mo be hwe ne sa na mo de kwa adwendwum a ebeboa bonofo yensua fantitwi na kasa ba ko a ye bonofo ye school se wo ha esese ye encourage na besua eye nkran kasa na no me koya research bi obonoma so
papa na ame no kasa no o kasa ni kwabena boni osu alata owuye ebesie no wo bonoma so enti na chese osu efiri bono na ekoye de na wunua osu ni no a ofiri bono akotena ho ana o kankran no wote ne krum kasa wonte enti esese usua Techuma area ho nyina esese nka for a long time no muskus na ewo ho no mama ba sua fante kasa mama ba sua nkran kasa ba kire in schools no what I say because these are your roots. They are root languages. These two languages are your root languages, are your historic languages, are your identity, are your bono identity. Nti mefa sa kwa nyawe so na maka kire no nanom se send ya oko university a ye of course be yes African Studies department. There are so many languages. What I said Dagari, Hausa, Fante, Utimpeke ba kono usiano. Yen bonofo no akan kasa eka ye de no ho a ekyere your identity and our roots. Eye Fante kasa. Kasa ba ko a beka na Ghana ha eno so eye your root, eye nkran kasa Gan language. And therefore these two languages we know esese ye enforce sa languages no ye ma ye schools no bono high schools na ya tete no isua because be ye nua no ye root and identical languages menua momemfa yenko adwendwenem eno nebema ya sori eno nebema ya sori waka na se ye kwa amonfo bahu se bonfo yesu ne ye koi what I say because bonomanso area ho no abono no ni kukuo no ehya ase free ye osonoma obruman kuma osono ono de poja a be ko fante a be frɛ be ho bobo fante bono na be ko ye no adare kakra aye fante fante no so broni di kan betroe enti obi kan bensere no na yen root language dia ade na ye mo be nsua na school ade na ye mo be nsua na school esese ye ma no sua nkran kasa abeye ye root language historic language because ye nuanom bi akobo be ho atase ho eno so esese ye ne nhye ye ma ye schools no nyina these two language besua so you kasa de enebunu identical dada what I say but these two languages no abetro Fante and Gano there a root and historic languages for Bono people as it is here na mefa sa kwanya we so na matumi nuanom bonfo a bewa manone betin kran beti babia se owo ba kire ne bono kasa no for identity no ekire no na okofa obi identity a ebe wie no na ne bono no kura no ompe bio bono bia no kura wo dia obekasa ompe na ono so a onye baabidi wa onye broni oso peso oyo ohu broni no se no ofisi obesi aye nipa be den nipa besro na nya kokodro na ka obono kasa abrochire na wa wari broni kura na owa fa obono kasa no ekire na wa identity no and sustain na nya kokodro ka obono no hwe yeni ya bi te se osi adwuma manu papa no mpema no papa osi adwuma manu mente se oka kasa me se da ono ani bono no no ka parliament kura oka ba bia be frɛ no bia domafo ene wo saa kokoduro no a esese yesua
What you say? Domafo na ye bonfo a be wo saa de sesem no a be di didwuma say ye bonfo a ya ka no nyina yesua be. Minua pani obri bwan lawyer ono so wo saa kokoduro no ne bono kasa ya na obeka mede ya ne oka sire no na wo sire no obetu piga wo ka wo bono na bi sire wa ka kire ne se oye kwasea na ni mieye because kasa no nyame ne boy o pese o de brewase e suppress o etu ka wo bono no na osire wa sene kwasea ka kire se wajim se wo sire mkasa nyasa kokoduro no na ka kire no what you say because I brought French and Spanish ebe ho. But I don't think say French in your kind of French and Spanish need in a whole vessel no. Ade na hadie. Ubi kane kasa osre no. Unim. But they suppress yen. Ti send ya Britain for ne French for. But the kasa e suppress Middle East for. And Far East it describe obe kasa no say kasa no ye barbaric. It is exotic and seductive. Na enoma ba bemba no baba identity kra no be refree ye na be to twene ye na bani ko G French ne Britain for identity ho what I say eno ne ma be nya be e chi be no mu edi be so enti se uka oto kasa twene a e mo bi nya kwan e chi no mu na odi so what I say that is it. Enti kasa na ebetwro ye bono ye nyantro kasa na ebetwra ye bono ye kasa efri ye kasam ye fantwi ene nkran kasa no na se nyantwre ye kasa enkan school na ye twra bono kasa kra na ye kan school kra na say de fanti ka ho because be ye nuanom fantifo stand for our history, our identity and our root. Nkran for stand for bono identity, the bono history and the bono root. Enti bono SSN kran kasa ye ne compulsory e bono school SFF anti kasa ye ne compulsory e bono school na yesua. What I say? Eno ena ebe me yakoye ni. Ye mekan amafo be hwe ne sa. Ba fa ko adwendwenim. What I say? Enti mimi apani obiri bo ahe. Mitucha mana se wonya sa kokoduro na babi a onamo kanebo no ene okosi adi mamanu. What I say? Na mimi apani obiri bo ahe aka na de ba ko. Mama ye bumfu no oye nua. What I say? Yira bi ne oyira na obeti niema bi ase. Enjere obeti niema bi ase. Babi a okika kono ne duru babi a waye se osre ye bono de mere me nka bi maye nom ne ade he me mano 1 year babi okika ne history kono wo de ontinsi dwom na onye ne ho se bono fo so ye we history bi o ka bono history bi e de apeja bono no o ka bono history bi nipa bia ni a group of people bia mu history negativities in him and the positivities in him. Onye say ye bonofo ye history no the positive component na no oka e de apeja bono no he ba akasa ma be nyina danwa nidini ebe firi be bukum nidini bebe ka se oye bias onka nokre or to say kasa hudo nyina be describe no enti minu ya obribo ha me hwe no din yese sekama ne yede ne gene ho efri abofransam mmiri bi beba sekama na okita no a ode wo obono no sekano no ebe gene ho afri ono ne nsam that's asika no be tware se hwia ono wa no be pete sika no e dia to no waja ne waja no dia ko enti no medana se akokoduru a anya hwe wanya
na ye bono kasa na obri boahe ode number bia no kamo medana se na aka de ba ko na obi boahe uyem ni opanyini uyem ni opanyini na me no be hia one of these days na ebe to adwene na obehu se babi onam no ese otisi dwom ese ukawunchi what you say that is it na meda ye na drobo hene nso ase na drobo hene na nsi ma hu se afahye bi no meeting bi ase a o kasa mane ba abefu kasa fidie ntintan so ndawase bebre afe ne wate asidwom afe ne udini ene honam no ese na drobo de nka wu dwane na hone akoko ntokwa na ma drobo kire dom nebo the heart of the chest of warriors any ya kan say na ye ne drobo no unana setiako okochiri dom setiako di kan no ye konfo ono ne na bentua hu setiako koto no ne nkwan ode kinsini na bo pentebeni mempebi wa ko kontroko ahwa di nkunim na amode sika futuro ne be sika ko mo fun na nyafo no de we mo de ye den ya kontra manu ni ye de ode beto na tuduro ede aguna twera tuom na obe ko di nkunim ene no ope no ye selfless ono su ne nya kokoduro bono champim eba na tetmahine akunfiame ya the third on a di kan ye the first president the second president Ajimambadu the first the third president Sabrani Yenya Bono House of Chiefs no the third president of Bono Champion Council and the first president of the Bono Ahafo Regional House of Chiefs na na drobo hine what you say Bosnia Jinantwi the third ana e friend Kofi Bona enti na drobo hine ona nanoma diakon e wa akokodro so na nka na nna wo be boto nkanka no na mkodwa agiman read the drobo history no a me say na sani na nne de mo hu so what yes biom bia me ma mo apiafo na doma de free tete doma efiri tete doma de na kokoduro efiri tete enti ne ose ade ye no oye no Ajimambadu de second no enyem adentia Bono Champion eba no ye ka se na nanom ka se be nko join Asante Confederacy bill no Matikoli commissioner betie no se be me bisa bonofo no ne etima pre be nko join Asante Confederacy bill no sabre no na ya abantina ehun kakra wo nananom bidum abo beto nkanka ho na Ajimambadu odikan e ka trem se ye grievances no nyina ma bone tofa ndi egu paper so enti no se commission no ba me hande ye grievances no ndi enti ayede ye nkodwane Asante bill no de be mabe nam de mabe ape no ma sorry se tintontan ye nko bio me sorry obi ansori ni machi Brenna na ya ate Matikoli commission by okasa ya address ba o se yasem nyina ne yakutire de agukrate so monye abajafo nananu amachia yaka yasem awie yankobio ye hia Bono Champion otase any ye region there mon sorry na ahemfu nyina obi asori di nachi we na ye kokodrufo ono na ye kokodrufo enti na adom ahene na kokodru na wonya no efiri tete efise ono ne nanamom ne betwia obri yaboti enti na kokodru no efiri tete oti ase enti ono so me bona baso enti Bono ni bia wo ba bia no wa broturo wo hefon bompaye masa nanamom ye nanamom nkankana ye nana Ajimambadu de otos miru
na ɔmfa akokoduro ni bonoman n'anim na ɔde bonoman no ɛbɛkɔ bɔhyɛ asase no so namdem kasa me gba wiye no ne tofabom ne sɛ mekae na nanom sɛsɛ yɛ bono kasa ne yɛbɛtoro ne yɛsua ne yesu nkura no wɔmyɛmfa fante kasa ɛyɛ identity ɛyɛ root ɔyɛ nuanom befiri ha ɛne nkran kasa ga kasa yɛmfa ɛno so ɛnka ho because ifiriye mu ɛne kɔɛ na yɛ ne behia yɛtimi adi nsawoso ma ne yɛyɛ hwehwɛ no akɔnkan subscribe na share asɛmwe ɛdepa na mo unua bi a wotie bia ne yapɛ so wotie bia no wontie bi manu asi ɔdɔfo memamo emonitie